tiwa. Adwuma nyame Adom entertainment am Ghana for chemu a. Me a many guy no. Na wo hwese ne kasa de bia no. We are here for the talent ayemwa. Abrantie ko social no so anwum no twegu. Na hwese ne opanyin asana se ye monwum no free enfama wo. Wabra wontwa ye kapre. I was mo bonsem efama Mr. Welbeck. Or discover talent fetch me kai kwesi amawuga. Ye koye for Super Fridays. Ewo wasa. Kwesi amawuga sai ne akwesi amawuga ejini. To dem catch us say just knock on our doors. Ye way na talent near solida. We are here for it. No matter what it is, you ha say be talent no. And I mean in December now we shall so say Fridays maybe a phone lines no. And you ma air trendy. And you dey here say aba ache form. Dey here na wa phone so dey na come near what it say. Your little way of promoting Ghana music, you know. If you had to be say na je no. Ukokuma see mu ayede. In fact, Ghana as a whole mu ayede peji. Esansa na dwumadie kase bi koso wo ho. Omo hwese omo beyi omo titinani eye president for actors no. Na nipa pi bo hia na ekwowie echi se Bill Asamoah CEO of Ashtown check Udris Lego ho ampeduche me mo na the rough. No say na no tu ka beto bi ne say osa beto trek a ho because mo no ede Ashtown check we free promo we for lunch boys we free promo Bill Asamoah na omagine wo na ye hwe ni gisema hrusie powder mu e ba ya tutugu ni so nyina no pa hwe ni so ade ba e ba to aso Ajele 1066 20. What is it? Total number of ballots. I 800. The they are 288. They are rejected. That's almost how I got young counts. They are false ballots. They are rejected. Yes, we are saying. 288, 800 divided by 512. Now, we are going to size Jill, Faso. Woman, we am sure our
Next time, of course, we'll come and say Montana. So congratulations and come a bill as someone else. Ashtown check, you know. We are responsible there 20 plates. A bit more this side. We are no celebrate. Jemu Edding. Nana fella be chagu a Montana so. Say Obekaya. Orua wo twasini kwadwon kansa ene abaya so no eye mata nkoma e de pem so kama we kwa ba ko ne kokan ba ko ena ekoda na court nsensem na ade eche ya no na esa mo no mo amu pese mo hyehye adwuma e de so aga na fo me so ade a me mpom wi asem ni se ode adwuma be so obi etime ye me hwehwe mu me hu se nkofo trotro se lewe na ko hu mata apa ne cho say oh asem no nko munyin free court and sister Sunday so na kasa no pe ka cho say asem bia ni ho sa we on authority and me feel we de mete ohina pa kan mu pa na me to ho kire no say mata no team no ne na kasa aye cra feel no authentic sell win en friend bia eti mo mo te wa na ma bomuchim na ma frɛ bloggers no mu bi no na ma hyehyɛ adwuma na story na fly na say mo kyekere adwuma eso aga na fa no pɛ adwuma yi ye be breaking it down enti mata ni ye no hofu wow wo kyemu a le won frɛ no no say si su biom say empo no se kwadwo efrɛ na omua court na no mbekɔ na say sister mata so asem no why ye chan what was also for kwa pa atwa onye iwu mfie ho enti ene abusia wo cheba wonu be yes court no de wonu be ko asi na esa afi kwadwo cases ne do so akole ya asem ina oh kafa wase enti next time no be ka obi asem na obetwe camera susu na sebe wadwen ho kakra oba pa na oba shawo ne ayisi wa also wadu wo kwesi special wa hu story ni bia debunk because matter chima on a back with you since yes you wa ha court no kwa me na madane court correspondent na me hye omo ho na sane asem ne beko no me die twenti back with you so story ne bia ya yo say it say nyesa why sister na ne kan nyesa waso na obeko esi tinyame nka mu nyina mo ho na asem no wo fasting bia wa ye die chiri na next time no check camera wa ho ani what oh anti matter still on ya chope mata okwa asori na minko hu ne software na nka me ne software ne me ekwo leader kra nko hu no na amata akwa ICGC ma me fa nkoto papa wotabe wani mu ate na nka ye mepa ocho wate to air is human wate also the oya church girl ana mpedu ne wonkasa mame bibia be ye fine ye mfa madwuma mu but kwadwu fa madwuma meka bia ma no wate ye to aso a mebu sem so ya brantie bia just on the skits no any so be trapa na sa wo ye me manfo mo fa brodo no na mo nche munum wa graduate wa upgrade class say kura no wanya asuafo aka no ho was mo ensemble because say mebu say wo chiche brodo any ade na say pa watimi recruit you afa Matthew atimi afa Judas wo de ko wanim o de ko ni ba digna mu nyame asem na wo ka eti okopie mu ho ye ntie nanum asem emra yes no oh me bisa ka bibi kire wo na ya ye tie wo Bible mu sa na ya hwe Yesu fam sa but ye Ghana Yesu no ye sha da hu no ntie na ye hu ide ka bibi kire wo hey, Ghana just a man who's with a passport. Sankuba for no, what the back to former mamisa. Now, but Tramami answer. Samuel Bassi. And you be a me person with Tomame, and I can't send me chill or mine. Omoto you be said, we are go. Ye having no sound, we are going. We know we were. When you try to be, we will get there.
Awurade honhom wɔ me so. Wahyɛ me sɛ menka nsɛmpa nhyɛ wɔn a wɔayera. Na memfa aseresɛm nhyɛ wɔn a wɔn werɛ akoma mu na wonya asɛm no ho anika. Ɛnso ɔman no buu me fɛdifoɔ. Nso odiyifoɔ bi ani anuonyam wɔ ɔno ani kurom. Nokora mese mo sɛ, yɛn agye nkwapa Yesu Kristo ɛyɛ asɛm a ɛbɛyɛ honam. Ɛnyɛ wig yɛ ebutu me ti no. Ɛna ɛnya ataadeɛ no. Nti sɛ kyerɛ w'adwene a, Yesu no ne asɛm no a meka kyerɛ wɔ no. Ti munyi mo adwene firi m'ahosuo ne so. Ɛdeɛ me ne ɔman ne ka no mo adwene mmra so. Ɛnwoma mmienu na ekuta me. Osuani me ba nso nyame nko ana me ba esuafo ne mmra. Osuani puyo bɔ nsɛm ma no. Wɔn mu aka nyinaa mmra. Esuafo no mo mmra. Me nko ana me esuafo wuti bi di a na oyɛ mo ahyew. Ebi di pepe. Abutere ka nyinaa wɔ mu. Afei mo adwene mmra so sankubɔfoɔ mepɛdeɛ woyɛ no. Wɔhwɛ no obi a nada mo. Ebiri yɛ brebɔne. Ebiri yi mu na nipa sɔre tia onyame n'asɛm ne n'adiifoɔ. Wiase anyansafoɔ ɛyɛ wɔn sɛ onim nyansa. Nti dododoɔ na ase. Ɛnwoma eburoni na yɛ. Pɛtɔ mibisa mo. Wei muhyia wɔn a mumisa wɔn na akua adwubi na yɛ ana. Moma mo adwene mmra so mekasa anigye wom na nso me botaeɛ ne nya anigye na ɛwom no. Metwa mo adwene si bibi so. So onipa bɛfiri ɔman mu na wɔkɔ ɔman foforɔ mu a wɔhia saa ɛnwoma wei. Na deɛ ɛwɔ hɔ ɛwɔ honam mu no ɛyɛ deɛ ɛyɛ sunsun ma deɛ ɛwɔ hɔ. Adiifoɔ ne te aseɛ. Ti sɛ wobɛkɔ ɔman bi so na wohia buku wei deɛ a ɛneɛ ɔnwontoni ne to nnwom bi. We are going and heaven knows where we are going, and where we are going we don't need this passport. This is our passport. Nti sɛ wobu wei animtie a na sɛ wogye wei to mu a nokora mesi wo sɛ ɔgyegye ntwie ne ho na mento sɛ be biaeɛ a yɛrekɔ no yɛde wei na ɛkɔ na asase yi so mpo wei de wokɔduru amanɔne na wei nka ho a wobɛtumi abrɛ agu. Awurade nhyira wo ogyaba kwanya wode ama me sɛ me ne ɔman ne nkasa. Wodeɛ wonim me firi tete kae deɛ adi kan Assemblies of God asɔ dɛm na mese mekɔ asɛm ka woka asɔfoɔ a ɛbɔ mpayɛ maa me no ho na ɔdɔ a wowɔ ma me no ɛyɛ soronko. Da biara meka kyerɛ asuafoɔ yi sɛ da koro bɛkɔ papa yi nkyɛn na yɛnto ne nkra ɛnɛ yaba ka me ne wɔ nsɛm pii ka nanso berɛ nti mu bɛsia na mokɔ na mohu wɔn a ɛnyɛ nnie no a monka nkyerɛ wɔn sɛ ɔmo bu ɛnwoma yi a momfa anidie ma wei. Puyo sɔ me akasa mu yi mepa mo kyɛ wɔ wei ɛbɛkɔ wei mu anaa wei mene mu kase ya na honhom no de kyerɛ me wei ɛso kyɛn ne awubuo no
Awurade ne mo ntena. Wonhyira mo. Minim adie bi ekuta wa afiri wo nsam atɔ fom. Minim de ahwe afiri wo nsam. Ene mi gina hia dan mu. Awurade mfa no mo. Se dwetire na wo hwehwe a. Minim onipa bi, ɔna ma dwetire. Ɔman wo honhom na ɔde afa nipa so abrɛ Awurade ma won sanka. Gina odifo ne mo sere mo hye nkom to mabra bɔ so se. Ade nyina mo ensi some boy come at me with some serious guy. I mean, one thing is solid. Facial expression, is serious. So, one simple. Anyway, that's beautiful to watch. Now, I will say, and then my whole family fabrics wholesale GH material no to sewing. And I know not to change. Come say Ghana had ye. Ope baby, I bring a material. Just look at this for all weather. Or more our jeans material, or more different types of material. Or more abeka allied filling station honom no ne chi honom a sharpo ofa honom abon say fabrics wholesale GH ebo hoka krakra aside materials almost sa pamade eti woto material na pese e pama style bia o me bola me niam nyina e fabrics wholesale GH material nyina ejoso efi ene hom batch offer number we say 0245 777741 0245 777741 ebi a opama de o shop pe ebi ato material wa chini a wonya binto for any fabrics wholesale GH me do ma se pe ye na happy birthday enkoma ma ajubi wo kuma se we fi abusua no na osmosis no ma ajubi happy birthday Franco Trading Enterprise almost a phone papa efie ene honom ope baby akoto phone watching ya be ani edu sika adwane na maka acho so ko google honom na akofa Franco number bi e wa wujijiji because na akrofo yi o ma fa different strategies and method it me show call your app no so www.franco trading app no ko ho kutahudie bi ani enkodi nkita ho wo honom na Franco enso tew ema CCTV cameras refrigerators television air conditioner bibia owura ho a je oni na bi boyi like that ebobo honom penji yeah can na won say kakra release stress me ba me be phone line 0302 211 70124 0302 211 70124 and you know mo shamani somra oba ya cheshen koma to aso eti dia na betimi afa free video yi mo hwewe ye no dia na ekoso wo chim ye sure so wa fa disu ade bebre ye free mebo a obi aba homa ne so hi good morning hello good morning hello Benjamin good morning yeah good morning sister from dear guy hi darling na hina fa mi fi anope mpacham free up na ya okay obi aho ye wa aguna ho oh, bien, nice. Now, you better say I trending. You better walk phone. So this week, you better walk pape. Oh, and you know the I said that I can pollute also. I said that now. Okay, me da CP, bravo, me da CP. So for me, or before far about man. So hi, good morning. I kiss me. I send the be a guy. I kiss me fans way. Debbie, I kiss me fans and I mean, you go pass away and relax. Relax now, fans way. Because me new osmosis here. I will near Chihuahua. That's what this me via. So, via problem via no. Yeah, tena bibia bako kiss me. Bako hesa no menstrual problem via no e fatal. Me da CP, me da say awake na shame no. I send the be a guy. I think see a king or supposed to see a sound. Okay, then you better trendy. Media social media so the me there kimpaluta nyom no. Na babia ekumine se o se de kwa de ye mfa tete. Makoma. Babia o se tinya no sister said o ya guy makara me da CP so fry kiss me da CP o before from about man so hi good morning. Hi. Good morning Jeff. Good morning. Me pacho hey na frame me fi no pay. But I'm first to cry no. I saw ko do that side ah. Okodo. Okay, na nyum baba nyum na papa o fondo. Akoye mama na mama. Hey, toka kra me.
Ekoye mama, where the ekoye mama, Janet Brane Oba, where the ekoye mama, yeah, but what's your nice? But that's a piece of friend. Thank you for calling. Bye. Bye, darling. We'll be for Friday. So, hi, good morning. Hello. This is a little of promoting Ghana music. If you are there, be able to see who you are, a paper or phone. So, send a buy artist, you know, or share. No, so they are saying who cries. Oh, and you mammy boy, a Jew are famous about famous. Oh, hi, good morning, famous. Good morning. Me pasha ina from me friend pay. Me pasha me 4 feet akwari. Okay, I saw record wa. But I record pa. Na es like ben about no record ho. Anyum ben no papi. Any more papa ye kofi kinat saman. About title la. Saman. But hey. The me ko. Nice. Me that's a piece of fray. Where's so grandma? Me so grandma me huni e kwoko. Ven sha dem focus on Saman no. Sir. Oh, I see. Thank you for calling. Into we no na ye gina ye hunyuma aba. Wo body say utimi call a Play Store ho. Utimi call digital store honom. Na wa search Kofi Kinata Saman. Na ni gina streams na call na artist na show mun cry. Na wa moka. Na ochine bi wa say releasing your papa because Kofi is one of the best writers. Aye, wo industry we say more. Saman. Oh yate. My family last caller. Hi, good morning. Hello. Good morning, Pacho. Hina frame me free. Oh, ahomano me the best me da mungi na must say my friends. Yeah, artist, you know, so what say yeah, we say homework or kakra. One tone your mama mo abemumbu. It means say you are doing amazing. You are doing so well. Keep on singing. What say? Fato to ho. Ibi won so ame ensanka. Na yengete say we this year is ampedu aso me. Ampedu so for our so we this mo. Say we obede say pa. Me need sister Sandy be a guy. Hair Logistics GH. Ama me si uchasia unhu kwasa wig and a shemeno or Instagram, TikTok or hachu hono melkon dino echi Hair Logistics GH. Ebano braided wake up sir. Girl, no me see me nene shia boom kusi say yes beba because she's too good at what she does. Ken Small says I'm a sound engineer. Enoch, cinematographer, papa, fresh boy living the single life. Enoch, big up yourself. Sofo Christopher and so I will try me go asum Jake papa Sofo. Well, by Kofi Ampedu, Chief Operating Officer, Tommy Lee, one also Jinem, Kevin Ameno, one also so a production assistant. But I'm going to say, you're going to Kabuma, ya crowd, we share more chroma, more say, Fabo, Fabo, Boza, my crowd.